Sanyansa kwan yi a ochire yi ye me nwunwa ne anije. Ose din a ode befre nnekitwa no ne madam. Na ne kese no nso obefre no old man. Me pene so na ochire me saa kasa ahorowa bi nyina mu yiye ma mesuan. Mene no ko abrewa etifi baabi kohwehwe baabi a yebedi saa adwuma yi. Yenya baabi a aye odotokusu na obotan bi si ne nkyɛn mu baabi. Yedwen hu sɛ me a me ye honhom no mehye odoto no ase na bosompem ne nea one no beba no begina obotan no achi na ofre ne honhom na meje so. Efe na nea aka ara ne sɛ yebenya nipa ma waba ebisa. Esane sɛ na me ho akokwa okro no mu na menim ehon nsem fa kese no arenti me fi asidi ho dwuma. Ya onyame ne kwame osayada roma wama mehu asikafo ne ahiafo a wo kro no mu nyina. Opanyin kwasi efa ye krom ho asikafo no mu baako. Oyoyarefo na ono so na mepɛ sɛ yede dwumadi no sue kan. Memne da bi awia a oti jedua asiri dwen ne ho no. Mekotena ne ho ene no fi ase bɔ nkomo. Me de titare no sɛ ejefa. Ono so se na meche na den eya asemben. Ena mi se miara na mi se mi ye ochi nyejefo na so nerade mi hu mani so ade. Owura bi a waba kro yi mu nansa yi no anokwa wa bense oja. Efa bisa me nia wa ye nti a meje no atum de nen se wa bense yi ma me wurugu na sumse. Nere nwumre metima boboa no na ofre me. Ode me ko ni dan mu na asem a ode tu manim ne se wate se me yo hoho nti na oreka saa asem no akere me. Oka kere me se me ye obi a anka me wanu onyam yiye. Nanso me wo fa bi yire na watu nani asame. Ono na ode ni bei resai me. Oka nso se me mama ewu na ne saman di mechi hwehwe se me ye yie. Enti se osaman no boa me ima me ye yie a na obefo no abebomu aba. Enodufo no obefre me ne me ko abrewa ho na eho na me kote masumu nsem. Ode me ko obo kesi bi achi na ohyew nuhram wo ho. Owie no obom pai no achi hunhun bi tie mu fi obo no achi bai. Efe na misru saa nikitwa no ka ma kwantu mu nsem nyina kyerɛ me. Oka ma brabo mu nsem nyina so kyerɛ me. Eye me nwunwa yiye. Oma me de sidi ebien bai na oma me edru bi a ebeboa me. Anokwa bribi o mamu enejo yi odaya me so enso asisu dua. Efi se me mama ka baby me so dai hu no da. Enejo yi kuto ma so dai hu no. Odai no mu no ohyira me na oda me asipi se mama ho kwan ama obi repra me ho musu. Ohye me den se wayi ma asetenam atoyere nkyem nyina afi ho. Hwasem me hu fi eja ifa anim se ni tirimu ntren no ye. Okan se me de sansem a etete se de minye ni kra. Sana dabi owura bi bedada ya okrofa je ni sika nyina. Oban no oso obema ni sika aye mo ama no. Ya okrofa pia ni hu sika nyina ama no. Ebe ye sidi ahanum. Ni nyina dan ye nhaban kwara. Owura yi nso ehe na wokope no ehu no. Krofa nipa wanye yi nyina fi saa owura no. Sebi okwasea no ose wode me yonko na wone me. Asema atu obi no ebetumi atu obi ara nso. Mede ma no fofa opanyin no hu se ho saa owura yi de no de yente saa kra. Nere sidi ebien a woje me no mpo ono ankasa tua mu bia koma me. Ono de ade biara ha obi no oka kire no na okire no okwan a obefa so eyi afi ho. Oyare ha oyi mi wani da so se obetumi a kire nea ema ebae na obetumi a kire wo anu adru nso. Ene wiase a yewo mu yi obiara de ne hu jija.
sewu betina wiase yi mu saara kwade a amane hunu kuto na wubehu na anka abranti a metifie du se meye biara na aye basa ni nyina wa asechre eyampa wuje di se biara wa asechre chewa adwen ewo adwen chre bia ho eja efa de ahometew tiam se o me di jaye yinom na menwe me ho nia oyari ayemi yi dem bio na metumi aye onyame na mehwe no nia obeye mi biara no mepe nia metifie du yi se oyari yi bekum mi mpo a medi nchini biara eye sika amasai no oyari yi ho se misemri bubu atrewa anka ebeye wonwa dem bio mame mpemi beebi ntina mampa bawo me koso kasa kire ni se hwe eje ifa beebi ani daso ni ho no nna mu afiba se minkuto de a anka meka se koso oyide no hwe na anye yi a wara ubehu me wani daso se sika sembiara ni eyimu nti koso hwe efa srew na anubo a mi se anokwampo na meche bumi abofra o yare hwe ben na sika nim sika de nia ebeye biara no eho asem bebemu obi a orehwe wo yare o se miri nye usika wati bi pen me cheche ni mu se eta basada obi nama otumi kohia ne saman me mpese mekase pi wona wo yare se meti owura yi nka na manka anchrewa na anka maye bone chirema minsin me yesa mere sori pe na ifase se mekodia je se wukuja me na bibiara wona adanse me di ani je share no bose adechia omra no pa no na meko makuja no mi fi ho pe na meko bobo sompema mane ene no toto ho me ka kire no se on masika sembiara inni kanansa adechi pe na ifa ba mi fi na mene no ko bosompem ho ye di asem no nyina to nanim na obua ese enwumre na obedi hu dwuma no ye di enije sori edu enajo no meni ifa sanko ne nchen biu eho na ode to manim se enajo no ndu one no beko abrewa mu na wakohwe de kode a ehaw no me kai se anka meko makoja bosompem nanso wa mpene ebo no nkro ne fa pe na me fa asum kabi no mu kohye odoto no ase eye kakra no mete se wabegina obono echi bosompem so nuham ano na ofi ase bompai empai no si pe na me nso metie mu dan many yes no se osaman bi de pe ensema meka che no ni aw efa wo ye mobo wo wiase mu oyare eda wusu yi wo mama saman na ode abrewo bri a ote ase no wan hwe no oyare nso wan hwe no ni buafu yiye ono na ode saa yare no rigije wo bebo kayiye wo saa yare yi ho nanso eno ara na ebekum wo wutwi nkwase wo de abefa me so ni a okire wo me ho kwan no eya danase mebo moden yiye se mesre wo na saman ama wo se otie dia wo ho beye wo den se wantie so dia na nia metumi aye aranen miri nye wo hwe efise wo ye me mobo mekoma kosre mama wo makra wo mankasa bio meti se bosompem ni efa esi so reko eye kakra no menso mi fi mi hintabia ho fa mfichiri ko ofie medu ofie pe na efa nso ba me ho bebo me nia ohui ene nia ote nyina oda me asipi mi jano kwan pe na me sanko bosompem ho eye yembe nu nyina enije se efeide efarije nia yari ye no edi yedwen okwan a yebefa so enya ne nchen sika kakra ne nansa so enejo no bosompem sang de no call abrewa ho bio mi efe de madan honhom bi no katre no se makosre ni na saman no ama no nia ni na kan ni se onhwehwe sika sidi eduonu nkohye ne damoa ho enejo orekwa ne nko na onko
odi hye ho na oreba fie biewa ontwa nani nhwe na echi odu fie pe onfa kesua mua mprapra ne ho nyina na onkoto wo nchine krotia se otumi ye saade a ne ho beye no den da a edi so enejo ifa di sika no kohye ho ma ye koyi bo ye ho ye di sika no mu bi koto 3D edru bre no se eno na osaman no ehira so se onnom no mpenye biesa dakro edi beye osram no na ifa ho reto no odi na ayaresa no ho adanse wo apewu ho eyima abosompem ye omama wo kro no mu nipa pi fi nkro a ebe me ho no so ba abosompem ho me so me boa no yiye eto de bi na me ye me ne kese a wo se oluma na aba me ye no ketwa nso a wo se madam aba efe sika na ebuyi ocherechefo bi a opese wo yi no fi nia owo ho bai ye je no sididu ye ma no abrewa mu nsu se orechero huma a efa ni yi no ho no a onfa nsu no nsrasra ne nsa ho ansa onyame adaroma bria a ohwehwe se wo yi no ho no du yi no wo yi no obia bia orehwehwe awo bai ye je no sididu num na so anye yiye ye kire na sese ne siwa bia wawu de ne madwoa asie bosomtwem osuku ni bi nso a ne tie wu bai ye je na wofusi de aduasa ye hye no se da wan ko suku no obefu bi woni fi ho a obekum no merinka nkum wasoboa efe de na nipa a wo ba ho no dooso dodo won a oyare ha won a wori padwuma mu kwan won a wori twimanso na wopese wodi bem eni won a wopese won a ware yeyiye nyina ba ye nchen sa dwumadi ko so beye afe ne fa kra efe mi hu ise mi wo sika efe de apatra bebo erimo emfa me ho edu awia na mi hu bosompem nso a ni ameje no wo beka se minim no kra da kru bi ocherechefo bi jiri ba bosompem ho de ni how betu nanim ochere se odi mosan ho eni se so wa na ni owu na echi no ewu ye ma oto duku koma ni na efe oto omro satumpan bi akonso bai se obo ni kuna mani o se eti den o yende na yenim ho hwe debi amani abre richre obi musu a onyi no mi hu ise sa ocherechefo no abane abosomtwi ginai ho bosompim bisa no ne orehwehwe no oboa ise opese olman boa no na ne mofra warekoye sohwe no di nkonim wo bisa me no me hye ise onkoto anowa atretumpan biako mra na mi nhira so ma no okofa bai ma mi hira so ma no me ka kire no se onfa nkopete suku dan no mu na oma abofra biara inhu esani se nipa pi ba ebisada no nti ye che yiye efe ye wie abosompem ni nipa no nyina akoe no me sorry se mereko me ma me muso pe na mranti benu de me kwiawo ehu ka me ma me tietiem de nene anka aderito me so wo so kanea de hwe manim me na me gina hoyi sa ocherechefo yi ine na adamfo bi a wo frɛ no boa hene yimi asotoric akesi bi a na edi miara wotew hamade dweme nsagu me achi me pa won chew biara nanso me bue ma anu ana sotori da so wo twe me ko obosompimfi wo bo ne pon ma ohie nani bo yenso pe na nanim kisan ne hu fi ase popo iti se ne akoma sine so yetna ase na asema ocherechefo no de to yen anim ne se bosompem me pese me ma wuti ase se nyansa kwan a wafa so rebo epo no nyina ma ehu hwe ene wie yi me ko opanyi nyamesa abeso konom nsa merisan aba no ebesi mitrim se mekoma kohwefa akon a wo olman ene wo madam no ba begina kasa no medu ho no me hu ise onipa na oba ho be kasa na enya honhom me hwehwe ho yiye na me hu anamon kro kwan a efa baby foforo me fa asa kwan no so na edemi kosi otimpom me hu jriu me yiye
Mami hu say eye onipa na ofa saa kwan no so ko hinta ho kasa no me ye madwene say meta ho ahwehwe mu no kware me sang ba fie beboa me ho me fanta matuntum fry na me ko hinta ho fie be ye no num ne fa ancha na me hu say obi nam sum no mu reba na we twa brode ahaban kata ni ti efise na osu repete o manfa anamon kro kwan no so kobutu odoto no ase meka Amerika gu mu ko fie kobo ma adamfo bo ahene amane na mene no kohwe okwan a adamfo no fa so no enu echi yembe no ba wo nchen wo obono echi ye sene ayeri bisa mo abi afi wo honhom no ho ama yen sukuu fo mu fred bi no yewie pe na ye sang dan ye ho sene ayeri kofie ye kotew nyameche ho pe nanso wenhu yen bria mu wie ni amopese mo ye nyina no nyameche yi sori se ori kofie eho ara na ye kita no otiem ti se obi a wahu saman asotori a wadide ono ara na onim wobosompem yi na woni no aye akwan rije nkrofo sikahunu di ni amuri yi so eye ana na no si no na bosompem ho popo a ere popo no senkan de no wo so ne nsa yi no asotori se ne ese ye pa wonche pi se wonye amuma enka na wonka nchiro biara bosompem hyan ne pia mu koyi sidi aduanan ma won se wonye na wonye bibiara menka eyi na ese asem no kra kasa no ano ye den ma nipa kakra fa sum no mu ba fie ho nipa a wo hia no te anwasemi no wo pro yen yiye na wode yen koma odi kro ya wasare ene do no ara ye ka asemi kan nanso ankosi bebiara odi kro yes no say obiara nkoda na adechia watua so wode yen kogu wodan chechewa bi mu ma adechin no kro no mufu nyina behia odi kro fi ho nia ekosi ara ne say wode yen be ma apolisifo wotu mranti be nu ko dade ase kofa apolisifo bai edi nansa no na mene bosompem jina aseni wobu yemfo de yen kogu afiase wo oboase mfianum afiase ho amane hunu de semika semiretua edeje obeboyen emu adwuma hunu ye eni anytime enye anubini me fon ye sensoi semide afiase ho na me kai senia obonsam dada me mamede me hu ko bobo sompem ho a na nusu egume eto de bia na mani akoto otare bosomtwe so eni gina mamitwa ne ho kwadwom yi otare bosomtwe wuye okokro kwampa esu bosomtwe wuye oba tangampa abrewa na owowo ni bane wampa odi apatre brewo wo hu hia no ampa wuye esubatan wode wuchinitan wode wompa ho kire wode wope abodo kire oche ade a oche adekwa wode akabri chekwa intehua nso a sara apomanso fi wara otare ho ofefo a wukura nyansa obadwema a wudwen wo ma ho da sebre a wunye aseda wo manfo besom wafebo won fare deda a wo bo ma ahoto ne ahosepew woda bia ne wani onyama ne a ohwe wo ho san no hwe nyame a wo hwe nyame woda ayanya hwewim wo ma wani so hwe ne anyame beye ohobrasefo ne wo ampa esane otare bosomtwe ho ani genti mitwa emfie num no wo afiase ho wie no misanko apewu bio mekoto mama esibuo ohun me no nani je kese sika beye sidi aduosia a migya oma no osang de share mensa midi nansa wo apewu no odi kro ne manfo hia ma wo be frɛ me mekoi no nia wode to manim ne sɛ won hwehwɛ me saa kro no mu bio wo ma me don hwerew anan sɛ memfamfi kro no mu me boaboa me ho me kra ma me asibuo no odi osu koja me kwan me fa akwai mu kwan bi a eda otare no ho pe kosi kontenase
Minya efri bi ma ode me kosi Kumase. Metina Kumase di be se osram no. Mete baabi a wofre ho se Bron Ahafo din. Meye amadwene se mekoho akoye kua na ebetumi a metena ho menkwa na nyina mu. Fide bia anopa na mesi mu fi Kumase. Enne akenkan na ha ne besi. Nsem pii asisi. Nti ya akere wadwen fa nsem asisi hu ewo adwen kire bia ho. Eya kai se obe like, obe subscribe. Efe o subscribe abodon na ewo ho no ne disini to ho a YouTube ayi wasutri. Efe fesini na wonamfo no wonso wonhwe bi. Da ye be hia bi no. Ye de ti a etoso eson na ebetu aso. Ne ya hwese nyame che ekobron ahafo a den ne ho nso obekwa akoye wo ho. Yo, ye mfensi hey. Makramo.